6 March a ɛwɔ yɛn anim, ɛyɛ yɛhwɛ anim sɛ ɛno publicity no ɛbɛyɛ kɛse. Atiefoɔ a yɛtie anaa ahwɛfoɔ, Western North bibie ne ɛka kuropɔn a ɛwɔ mu ɛno so. Hotels ɛna yɛpɛ sɛ yɛ develop yɛ tourist sites ahodoɔ bi a yɛ identify. Nti Nyame yɛ adom a, obi a obɛnya akwanya bɛba no, ɛnyɛ March no nko ara anaa anwummere no anigye a ɛwɔ mu, ne mmom sɛnea afe yɛyɛɛ no week long activities bɛno deɛ, yɛde saa tourist sites no ɛbɛka ho ama amanfoɔ ɛbɛba no ɛbɛnya baabi a wɔn bɛkɔ akɔhwɛ. Yɛwɔ baabi ɛte sɛ Ankobra ne source, Ankobra River, edu Western Region a ɛtrɛ paa ba ne source no fi bepɔ bi mu ɛna drop one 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 one, adeɛ a ɛbɛma amanfoɔ aba abɛhwɛ. Yɛwɔ ɛɛ ɛɛ dam bi a yɛ develop na yɛapɛ yɛ develop no yɛ amanfoɔ bɛba. Yɛwɔ nsuo ahodoɔ a emu adwene no soso a ɛwɔ historical backgrounds ne nyinaa yɛ develop, na ɛberɛ no so amanfoɔ ba a wɔn aba abɛhwɛ. Na afei nananom sɛ nananom bɛfa wɔn ho sɛ ahemfo, wɔn agudeɛ ne adeɛ de bɛgugu wɔn ho na wɔn adrɛse sɛ ahemfo no ne nyinaa yɛbɛhwɛ, na obi a ɔbɛba biara no wanya anigye soronko. Dwumadie bi a wobɛdi biara, obiara wɔ botaeɛ ɛna pɛmpɛnso a wopɛ sɛ wopagya dwumadie bi duro sɛ afe biara yɛ adeɛ a yɛdie. Nti meba a yɛ as municipal chief executive ɛna yɛde si yɛn anim sɛ afe biara yɛbɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛpagya mu. Yɛpɛ sɛ yɛdu mpɛmpɛnsoɔ bi a sɛneɛ kwawofoɔ aproject Easter ɛno saa na yɛn nso 6 March no ɛbɛyɛ. Nti yɛdi 6 March no ewie a, yɛ review yɛ activities a yɛyɛ, na afei yɛakyɛ agya committee a wɔn ɛhwɛ so na wɔatumi atu ho anammɔn. Nti enu time a ɛbrɛ no enu no na wɔn ayɛ nhyehyɛeɛ bebree ne sɛ so ɛna afei yɛ ho. Nti in short no, afe bi a nea yɛdie no de ensuing year no ɛkɔ anim in terms of preparation, in terms of media coverage, than the activities ankasa yɛyɛ. Oh, yɛdeɛ nka yɛn ani bɛgye ho paa, ɛfiri sɛ nea yɛyɛ yi, obiara di ho adanseɛ sɛ woyi the national parade no efi hɔ nom am sɛ biribi ani ɛna yɛdi no paa. Nti sɛ ɔmampanin akwanya bam na ɔbɛba ha, nka yɛn ani bɛgye. Ɛno deɛ, wɔdaroma yɛbɛgyae ama mpanimfoɔ wɔn yɛ nhyehyɛeɛ na yɛsɛ ɛmmerɛ hanom a yɛbɛyɛ ahoboa na yɛsom, ɛfiri sɛ sɛneɛ 6 March ɛne ho activities no ɛda ɔman mu no nyinaa akoma so no, sɛ ɔmampanin ɛɛba a, na kyerɛ sɛ nka ɛbɛyɛ anisɔ koraa bɛma ɔmanfoɔ no ani agye yie.